yɛda Yesu ase. Fa Bible na yɛni nkɔmmɔ kakra. Fa Bible na yɛni nkɔmmɔ kakra. Menim yie sɛ kakra bi a yɛde ma wo yi Yesu Kristo adaroma ɛbɛpɛgye wagyina yie. Na yɛni nkɔmmɔ kakra. Mepɛ sɛ obi a ɛna wotie me no yɛwɔ messages bi wɔ hɔ a na mama da na masa akɔfa ama na nɛ deɛ mebie w'ani kakra menim sɛ Yesu Kristo ahomabra ɛnsa da nti ɛbɛboa wapagya wo ɛde wagyina yie mesɛ asi so bio ahwɛ yie yɛ wo ahwɛ yie ɛyɛ nipa biara ɔhwɛ ne ho yie mu onyini kyɛ ahwɛ yie. Number 2 nipa a ɔkora n'ano onya amane nipa a ɔkora n'ano onyini kyɛ ti asɛm ne yie nyɛ baabiara na wɔsɛ asɛm biara na wɔsɛ wɔka bi ɛna nyɛ baabiara nso na wɔsɛ wɔdidi nipa a ɔkora n'ano onya asɛm ɛna nipa a ɔkora n'ano nso onyini kyɛ nti sɛ woyɛ nipa ɔho na sɛ ɔhwɛ wo ho yie a ɛboa wo hwɛ wo ho yie. Amen. Adeɛ baako adeɛ nti a mekeka nsɛm wɔ nyinaa ne sɛ wosakra w'adwene a ɛma wankasa nkasa no Number 1 wobɛnya nyansa. Number 2 wobɛyɛ nipa ɔdwo. Number 3 ɔne Awurade bɔ mpo ne mpo ma menka ne saa. Na ɛtɔ biribi na mehwɛ nipa bi a mehwɛ ɔma brabɔ no a yɛnam o yɛpɛ bambɔ meyɛka asɛm bi kakraa bi ɔkyerɛ na mɛtoa me program no so. And now what is a jaya no what you see a Pentecost for you na die Pentecost for a trema pamano they know what you see on your Pentecost view. What is a bien paiba na dimirikako what is a mapa bien paiba na dimirikako what is a binima bien paiba na dimirikako apreku ebien paibo na dimirikako we ebien na dimirikako ma men ka sem nchiro kono a wo kono de nka hwe but the question is Awurade no a wo kodwa atoa no number 1 one kasa wunim. Number 2 wona na ntem te say what you say. Number 4 and so we nipa Awurade ne timi control yes we nipa Awurade na wo kɔ no ho no otimi control na sɛm timi control ntira ade a yɛnhyɛ no nso ni me ba kan sɛm bi ntia the protection of God enyo obia ho na wo the protection of God. And you be an Awurade bɔ ne ho ba. And you be Amen. Enti one say ya ebe say me kɔ na Awurade bɛbɔ me ho ba. And you be Mamen ka sɛ me nkyerɛ Bible. Israel Nyankopɔn man. Awurade had that to nipa. Eko Israel no ko fight G Israel for. And ɔdɔ mo ba Kena asase so. 89.5. ɛna Awurade ne de ne mmara ama wɔn sɛ biribi a mo bɛto mmara no ne Awurade mene mo bɛdi. Yes. Fine. Yɛnhwɛ ade o ɛyɛ dan na ɔma bi te sɛ ai ɔma bi te sɛ ai kuro ketewa bi o
atimi chi Israelfo ehwe ekunkum nipa ba sa duasa num ewi entima Joshua ebompa na Awurade ka tere Joshua se me ne mo nante a enyeye me na me ka se me bom ho ban ba bi ado na besi me de ba mawo nanso se me ne mo nante a enyeye efiri sa oh ya to ehade no ho mra ehade no mra no obi ato ya to o ma yakum wo no no ma na to mra no eno so ni asem no o what man say na soja for na ko yakum wo no no ma na to mra no for to mra na 89.5 monti asem ni challenge Joshua bomb was twintonto yes o twe na ko bo aka eka what you say enti Awurade ka tere Joshua se metimi ne mo anante a yise mo yi okorofo no free ane na sefo wanna say obi enti asem ne ye ne moa ne yere ye ma see yise mo yi won free mu enti Joshua eyi wo mo nyina free ekum wo and say na Awurade bojo amo ne Israel fo asa timu up akotro se aifo so a destroy one obi ansa sak ahata krayenso enti say the protection of God our home one would deal Awurade Nyankopon asam so what you say the protection of God our home one would deal Awurade asam so tieniye enti nyese makojina park so FM 89.5 abom paye enti enemies apam no Awurade break won enyese makome amame bundles atomensa enti apamo enemies samye esamam ena enyese makoji kosu akoko hey menya ba 12 o'clock masore de abofom enti ebekum matamfo tieniye enya se tie makojo oyere na oyere no ebe pam matamfo sit down asoma make am dia ye protect no me trawade amen amen number 2 osofo pani Eli ni mamienu fa Samuel osofo pani Eli ni mamienu Hof ni Pinehas Hof and Pinehas tio sofo pani no dia enyo ono a bio but ni mamienu sofo pani na ni ayo kusukusu yes enti ni mani mienu ana se Israel fo no de ayayade ba Awurade animo ne manage de ko esiaye ntomadan na maba wana wo no na Pinehas ane Hofni atwo mo no ma repu na Awurade hye so ade ase apama da kana ni mo wow yena obi bebo Eli amane Eli nso antra so ena ofra ne mane mienu na osemema mo Nyankopon man ne fom ti asem ni o bi ma nyame kum Eli eno no so Eli ti ya no eno no ana man o kire won wo bon duam ejina mara no so kum wo mo a ka nyame bon nso ma Eli that's one day we yes nyame man me ma nothing kapana metene mo yes mo Nyankopon man Israel mum lefom so obi ye nyame bone a nipa di bone a nyame ba pata na se obi ye nyame bone a ma ne ba pata Bible says oh was in the man tie on tie nyam tie what you say na yana Israel akwa ba nkwadan na di sansam fu no nkwadan na di sansam fu
So what you Yes. fine. Still now okay you na achi no. Na ye de ne ba no mo na gye ko. Amen. Nti nyame ama na pomada ka na si wona ye de aye de ekosim no ekodi Philistine for asase so apomada ka nipa bi so ma wo wu no obi tam hye ne moto obi Ka. adikoy ma Israel we ma any man mi onu wi any time say ne man wu na ye fa nyankopɔ apomada ka ko no kokɔ akire se no so ko bubu who said this here? God never protect a sinner. 89.5. So when a sinner, God never unprotect you. The devil may come be sir. So Ghana for bomb pass over the more Ghana. Me papa. Tieni. And so me question is Anna, what man? Oh. Yana ready Christo bet me protect him. Oh man. That is my question. Yes. Ojeme so amepe amen. Amen. The person me bisa say o man ayetre na man enya me bet me protect him. Yana ka say nhwem fom so ni ye ni. Me akana sa. What am I saying? Yes. But was saying my Israel and from so no mudi. Now what do you say? And we are from so. And say We are from so ni. so what am I saying? And the Ghana says no. Obi osuro. Oh. And so obi no na gempo so jai bone. 89.5. Fika FM 89.5. If you see a sofo mampa ya MPC ni na manso dem. Ya mampa. One pie never be any. A different so shankom. Bibia be yedi. Ya mampa brother. I can't play. Me need time for that. Me kwese we. I don't have time for that. No bibi amaya enami. Say eni ba wo manum etimi nya dwen sakra. Anu na wurade so bambo ba yakasi. Yakasi. Amen. Amen. What has he? Yes. Fine. Number 3. Now wurade hwehwe no what time. Eni pa dwen sakra. Oh. Enti oyi emfie wo ha. Eduonu. 120. Yes. No man Noah at the board dawuro said ya be nipa beti na wasakra. Na ni timu pa wabo afa nipa ho wajai. Eti Noah board dawuro mfie wo ha duonu. Nipa ko so prim yakoma. FM 89.5. Adi Noah ho few. What I say? Na urade de more represent 89.5. Nti Ghana da sa no. Da bi ameka. Ya mamu habo ho. Asofo bi ho. No mo di matamai, na de ntine yakoba mpa na akaseti ayin. Wo ye sofo wote sa wagimi. Na di watam wagimi papa. Fa Bible no. Na se. So o ma bi atere na on bonu mu. Ama urade support wonder. Ujire so amepe amen. Amen. O ma bi ayan pom o amu yom. Ama urade support won. Mra ma hemfu gunsa. Oh. Eja wa manu ni pesa samansa. Ye fra bosom. Si oni nyame ama to nsanidi. Mra mo man ye makwan. Ma sisi sambod. Advert for the idols. Mra mo makwan. Ma wa ma ye ritual sikadrofo esisi sambod. What you say? Na manu mu atitru adjonjo ruminati. Adjonjo 89.5. Emu asofo eni mu adifo. Ti asemri. Na obakase Ewurade nsama gina machia. Ye nyankopon ne nya setiri nsaye mo. Yo. Wanya nya atwom nyankopon. Waya ane. Wanya dabi.
wonhyɛ so sɛ yɛyɛ pɔn so yi awurade kaa ne bɔnyɛfoɔ akyi di a na ɔyɛ bastard God Asɛmpa. tí a sɛm ne ye na ampa yɛ Nyankopɔn so ɔno nso so ɔbɛtaa ne bɔnyɛfoɔ akyi Amen. asɛm na meka kyerɛ mu no nti ɛtɔda bɛ no sɛ wosia wɔ so momɔ mpaeɛ o I can pray me Nyankopɔn tie nkwasiafoɔ mpaeɛ wote aseɛ Yes, kwasɛm. woka di sɛm a ɔsɛ atenanefoɔ mpaeɛ tenene ɛna yɛ atenanefoɔ no a yɛwɔ mu no yɛntimi mmɔ mpaeɛ sɛ Awurade FM 89.5. sɛ Awurade pɛ sɛ ɔpane hyɛ ɔma bi a FM ɔyɛ tenene ne firim Awurade mfa wo nso ɔde bɛtom tiri mu obiara atu kwan Atenefoɔ. yɛde aseɛ ɔpane hyɛ ɔma aka yɛyɛ deɛ Noah time ɔpikin Noah ne nipa nwɔtwe ɔde nsuo hyɛ wɔn ɔyɛmom yɔnti there is no protection Sodom and Gomorrah Jonah your friends are Kwawe Lot. the character of Abraham life of Abraham ɔpikin to ɔde kɔtena Sodom sɛnka ɔnyɛ nhwɛso nipa ɛma Sodom and Gomorrah na protection of God atimi aba wɔn so he didn't Oh. what I say bibia ne hɔ a Lot yɛ ne kuro no mu a kuromafoɔ timi faa Aba. nti ma nyame no afiri soro ɛne abɔfoɔ si fam ɛbɛka Abraham sɛ yɛkɔhwɛ sɛ deɛ yɛteɛ no Oh. deɛ yɛhunu You no no. saa ne tea Sika FM 89.5. what I say abɔfoɔ ne kɔɔ hɔ no Sika ɔman a wɔduru som no hwehwɛ sɛ ɔne abɔfoɔ no bɛyɛ bɔne God never protect them nti oyi nipa tene a no ɔwɔ my friend Lot no ɛfiri mu nti asɛm no yi nti adeɛ baako a mepɛ sɛ meka ade kyerɛ nipa a motie me nyinaa ne sɛ God never support a sin Ne boye ni die. Na wanya adwe. God never support a sinner bɔnyɛni Mo wachi dom da. Awurade mmɔ w'akyi dɔm da Ye bi da. wate asɛ Ghana wɔ hɔ yi yɛka mogya adi bi magu mogya adi bam kɔn a yɛ president a ɔwo yɛi ɛfa so woyɛ bɛsi nnɛ Obi ankyerem. obia ntimi nkyerɛ Be de Awurade abɛbɔ yɛn ho bai. wate aseɛ ɛne ɔma bia nso no mo leader sɛ yɛbu no kɔm sɛ yɛku no a mokɔ ako na sɛ mo leader no a ɔde anim no ɔwu pɛ moyɛ defeat Tugugu. ɔhene no a wɔde anim no ɔwu pɛ mo a maka moyɛ defeat Sika FM 89.5. wate aseɛ nti da bia meka bibi sɛ FM 89.5. don't play jokes ɛmfa nyame nni agorɔ sɛ ɔma no bibi si a wɔn a wɔyɛ protected ɛyɛ righteous ones ne wɔn ɛkɔ asɔre wate aseɛ ɛnyɛ wɔn ɛkɔ asɔre o righteous ones amen kɔsɛ Awurade nsa atenenefo ne ne bɔnyɛfoɔ mfrata Bi da. asɛm a mɛka ne nɛ no monhyɛ no nso moma mo adiifoɔ no nhyɛ nkɔm ma mo wɔma wɔse asomdwie bɛba no moma mo nhyɛ nkɔm moma mo adiifoɔ no a ɛhyɛ honam mu nkɔm no ɛnhyɛ nkɔm ma mo mama nso mfrɛ Awurade sɛ Awurade ni mo afa wate aseɛ mode taamudie enuaboreɛ mansotwe abosonsom nsumansɛm nsamanfrɛ ɛhyehyɛ nsɔre da mo ma o Sikana yi Awurade. wɔdefoɔ fra nsaman yɛbisa funu Ghana die. wɔdefoɔ yɛ nkɔnwaayifoɔ Sika Ba. FM 89.5. wɔyɛ aseɛ Bɔne ne dɔɔso. yɛne amanfoɔ yere no mo da Bɔne ne Sika soso ne dɔ. FM ti asɛm no yi 89.5. yɛpere yɛhom wɔyɛmfafoɔ yere no mo ho obi de gya bɛhyɛ ne koko mu a ɛrenhye no Ɛbɛhye no. na obi de ne nam wɔ mbɛsi dasrama so a ɛnhye no Ɛbɛhye no. yɛbisa mo Bɔne wɔ ha. ti asɛm no yi ɔman a yɛbɔ paa ma yɛkum nipa Sɛ fere Awurade. wate aseɛ
share innocent blood. The dear son, in fact, you didn't be dear man. A sambas ya betimi bunu kono. Yaka, ya sorry ko. Enti adia ba ko amon se no so no se. Mano boaboa no. Maboa mo ho anu ache. Ewade de ote de oyase o. De ko ba nyina no. Won hwa ba kase, so fo we preach boy hu. Minya hunu hwe. Ewade nso nka hwenkyera me. Mi hunu se ntokwa besi. Ana me hunu sasase wo so. Amen. Amen. Mi hunu hwe. Na ewade nso nka hwenkyera me. Me de etra na mbatra ha. Ana won konkro fa me mu aka bi akyere wo. Sika FM 9.5. Hola pabambo. Oni kan sakra madwen. Amen. No one shisha ewrade ani so. Amen. One shisha nyamsuro. One fatna na nya batakari nse. Amen. What you say? Amen. One pan huachi. Na one ni Kristo chi. Ewrade baboa no. That's right. Obaba ne hoba. Amen. Oh. Amen. Amen. Don't let my head. What you say? Intisa Jeremiah se wan ka se wose senka mema obo me din won so no betie me ne. Tie me ne. What you say? Ko betie me ne. Enka ne ma sama da mani ma hwo. Na ma se won sa se ne yade. Na ma jwa fi won no mfam ne won ko ayem. Na ma sa de won aduane adua abesi ho. Na nka aduane dua na so. Na nka bidie adua abesi ho. Na ni ji abakurom. Na nka na yisum dua fi wo manum. Na me de dua abesi ho. Na ni ji ani awie ya bo man so. Abusuafo. Sawo to fasio twa hohia na ma ho ban. Uto fasio. Acha hohia o ma ho ban. Be kama mo ati. FM 89.5. Ewie ya bra mu ne ye wonu o. Wa ma ka no kuresa. Me say boss one sanen edi jafri soro be sin sodo. Ye lot free. What has here? Lot to yere. Ye ni free mu bi. But agire ntantante ye sa kan ne fly. This how did him fly? Already protected the boy of Yo. And it's a girl for protection. Protection. You need to repent. Amen. The catcher say, a person for who near soldier for who. What do you have my kunsi? A biba where I tell the gun. Bow. Johnny cry. About what I tell the go. A gun. When I'm a coming Big Johnny. the baby from a civilians room. A gun. Okay. Amen. Amen. Into Ghana, dear, any bambo. Ghana, any bambo. You call some of them, you're pressing for a while. Almost, or man, does a chair woman. Because every police be a nippenum. And your police back. There's a Ghana, a nipper 500. You press you. Sika FM 89.5. On my chrono, a wood, then throw. What I say? Poor man. Ghana, you money mine. Ghana, I money mine. Okonkran, the city of Accra, Uhuni Yame. So Accra, now your connection person. Untimental. Into where we know we are Chowi. Into a day for one cry, majority. I am rubbish. Only a crumb for. Or no, you said your oil and Wabua. What I say? I have for all small bosom. The Nina mini tracker. Amen. Amen. A bill. All the students, money, and a bill gone. They are occult. A be a Romanatist, a be a gay, a be a lesbian, a one a possessive, demonic. As someone I can know, and the sort together, now so be by real school. I didn't degree about man, send it on a possessive. Are you Baba Bear or Deba? Classic campus. Campus 89.5. KUNST. Ah, yes. Go and check it. Go and Katanga Hall. 89.5. Somewhere. There's other apartment. One poly. Go and check it. What technical you want to say? KTI. KTI. Go and check it. Young boy, no reborn. Oh, so. A man develop a sin.
ɛda na awurade nyina enti yɛka nipasɛm wagye sɛ yɛka nipasɛm yɛnka awurade asɛm nipa nhyehyɛ dwane ahantan ayɛ ma nti na no na meka bibi sɛ mese mehwɛda na metena asɛm no hyɛ aseɛ saa I'm not against anyone but don't call God sɛ awurade mɛprotect nti na wokɔ ba wokɔ mpaebɔ na woba still deɛ ha wo no ɛinkirisi ɛfiri sɛ odifoɔ no koraa ne nyame ni no sɛ ɔyɛ aseɛ odifoɔ no a wokɔɔ no hɔ no ɔno anka sɛ wɔnim nyame ne nyame nso ani ahu no wɔyɛ greedy difoɔ wɔsayɛ menka no sɛ wɔyɛ greedy afɛ wɔsayɛ partiality wɔkyɛ aseɛ wɔsayɛ occult nyame ni no akɔgye nsuo ne kwa te asɛm no yi na mɛnsa nkyerɛ another thing awurade sɛ di yɛ ɛna ɔwo sɛ Ninewe wɔnsoma obia nkɔ hɔ nkɔka n'asɛm nti ɔmaa no te bɔne mu a ɛyɛ wɔ mo a ne tim fine awurade soma Yona so wɔnkɔ na awurade pusi no maa ne kɔɛ ɔkɔduru hɔ no Yona gyina one day de Nyankopɔn asɛm fa kuro no ɔhene no te obi kɔbɔɔ namaneɛ ɔhene no ankasa ante sɛ Yona ɛpikyi ɛde ɔhene no teɛ no nakoma baafo ɔpae mu yɛdadie ma ɔma no nyinaa ma ɔma ne sakra wɔn adwene ɔhene no kɔtu wɔn so wayɛ bita Sodom and Gomorrah wayɛ Noah time wayɛ yɛgoro ho a yɛmai yɛnu yɛ ho na yɛnto yɛkyiwade a ɔso wɔ mpɛ no ntomu na yɛmubu yɛ akoma na ebia saa nyame no obɛtie yɛ God protect Ninewe adwene a ɔfaeɛ no ɔsesaa no wate aseɛ mene adɔfo kristoni a wotie me asɔre kɔni wokɔ asɔre o wobɔtaa ne sɛ awurade ma ɔne woma ho ban ɔbɔ woma ne woma ho ban ɛnyɛ ye fi sɛ wokɔkɔ haw wate aseɛ woyɛ korɔmfoɔ hwɛ nneɔma a wotɔn hwɛ deɛ deda so wotɔn gare wabɔ ne mekdontura no to ɛnwo a wotɔn wana ne kanala gutoa no hwɛ bɔne a wodi awurade protect ɔnyɛ yɛ o wone obi ba na teɛ hwɛ kwan a wode ne fa so ɛwɔ deɛ na awurade protect wo no ɔma no wopa bambɔ firi awurade hɔ you need repent amen gyeme so amen nti asɛmpa na nama ka kyerɛ mo no tiɛne ye sɛfo sɛ awurade ma me sɛ ɔmmɔ deɛ mewɔ nyina ho ban awurade nya kwasea wo wɔbɔ ho ban a ɛnyɛ ye ɛfiri sɛ ɛndeserve sɛ ɔkonkroni no aba wo de bɔnyɛni ho ban agyena dɔm timi sɛ awurade ba ma ne bɔnyɛfoɔ ɛyɛ nokorɛ ɛyɛ 2000 years ago ɛna ɔba ma ne bɔnyɛfoɔ na wɔn konkron deɛ ɔba ma atenaneɛfoɔ wɔama ma ne bɔnyɛfoɔ nti wɔn konkron bɔ atenaneɛfoɔ ho ban wɔgye me so amepɛ amen now ɛnyɛ Jesus bio now is the Holy Spirit he protects all the righteous ones wɔgye me so amepɛ amen nti na wonya wadwe nso ɔbɛsakra na because the team say rather agye ne bɔnyɛfoɔ Obama and what came 2000 years ago the Holy Spirit he protects all the sinner I want to say righteous ones only righteous ones job a protector FM 89.5 why so you the job who by when we did the history of Job the history of Job where read Quran Job free me where read no fi Ush krono na ya idol city e ho na Abraham free na ya bosum kuro what you say abosuma kese e ho na wo and so Job but we can get Job chapter 1 so nipa bi fi usasase so ne din di Hiob number 1 nyame na di ho dan zero when nipa wo di mu yamu sase the whole they can say usunu na Job nko ana te ho dabi nipa o Job why so no nko ana urade di ho dan se nko a
Pampim on ko. What's Odimu? Timu. What has here? Otene. Tene. So soon and go pom. Now, you who free bonini now. It's a swam. Amen. Amen. And you just somebody say, Yaman and the Messiah, not certain, but never for the Yaman Messiah. Yanko Pom Cross 1.5. Nana Yama home. Oh. And let me pay Subai. And the second home, a woman. What you swam. Amen. Amen. I quite see I sorry. No rather home woman. No being for but no evil spirit. Yes. And I rather find the Parumbusan. So one to my quadruple who said, no, sir, and was slow off. Now, our body or when you are by. Not just one home. But to me, What is it? Bamboni a grudge because Odimu or Tene. or Son Uncle Pom, or you who free bonnet. If you bonnet ho, to fantasy bon ho by. So rather protecting. No, I didn't tune. What I said, I didn't tune or didn't tune. Send me back to was such a sure. Ah, It did you. Send me Palisata or dim. yeah. Or tonight. Was swimming Uncle Pom. Now, when you who free bonnet, you know. So for my woman, that is. And so so much me do what I say. Ah, careful, Papa. 5. Which is why Amen. Amen. Sika FM 89.5. Careful. What I say? And you to form to jump. And then you make me what I say. Ministers of God. One Kenyan some prophets. And so I didn't make me what I say. Obedience says I was a papa yes. Do you know Jesus Christ? Papa yes. The character and the behavior of you. As A black body breach. Wasra. Nyadaji sa wonam kurom. Asa wasum. Confrère Papa. What been you say na yasu abiriti. On briti. Di pampa de. O biru na No papa. suffocate to ayer bodwaman. No be tira papa Papa yes. yes. Iva. Ade ase. Huh? Ni pa timi dane koto. Abo bi obedani bi Papa yes. Me pesa obi a wotie me no. Tie ni ye. Mo ho by da. God protect you. Sika FM What is it? 89.5. Lucifer so pa fan second. What's no? Sika Ma FM kwa 89.5. Fan so kaka na urade bi gabo. What's the baby fan second bet in the crowd. Ni pa duade. Ni ho kwai. You want Satan Yes. because of righteous. Tineni yo. Because of the fear of God. Tineni yo. Well, Satan ba when you warning bia. Wan na bete no. There is no warning. Obi ni wachi ni What wachi. is it? Because you are not a qualifier. You are not a Christian. You are not a righteous one. Why is somebody protected? Change your mind. Amen. And your heart. Amen. Now hear the sacred. Pa. What's the baby a bedroom batwa? Na munsuru gujim. Pa mo ade da park so bompaye. Ebi di da park so. Nya grow. What I say? What you say? The canon son na ya bebre sakra. Nyame ni mu camouflage. Nyame ni mu look well. So you mutro mojo. So you dadafo. That's right. What I say? Inti wagen sakra ni nuru baby ya. When you see a to abani we na baby and see abasa su morning. As a gun of Nyame hu say to se preko. Jaru ya. Usa akoda watachim. Nyame bu sakra man. Who did do ya no fit no say do fear. So person wey bia no Sika yo. FM And now no pai me cassette when I'm safo. Me de manusi. Aso be so ma ba boa. Amen. Ghana need protection. Yes. Pambo. And that was for you. The divine one. Divine one. Share the feel so. What I say? Ghana need protection. Individuals need a protection. That's right. From God. But you can't get it. You need to repent. That's You it. need to change. You need to take Jesus Christ as your personal savior. Today is your day. If you believe these words, Amen. God will cover you. That's God right. bless you. Wonderful.